Nya Bible say and found some can dia nyame ehira no. We obetwin say a day na benewa e patre. Me patre say what is say embre bi sofo Rev Obofour ene Adom Kyei enya bifu bi. Abusia ma me fa won kwa echi kakra. Yenye ti se omunya bifu bi efa so bolo ho ne sensem Rev Obofour be ka say ono na ma Adom Kyei eye de enya nipa bebre ewo nasori mu. Ema ya kasakasa na Rev Obofour kan na Adom Kyei so kan na nkrofon so kire o madwen efa ho. Na enne na abeto dwa say sa ensem a Rev Obofour kenyina has nyame nipa de and what say we den sa nyomani nyina wodi akire nti sa ensem a ekokoso nyina sa na Adom Kyei se o gina property so na o preach a se o kan bibia Rev Obofour e take ni say o ono so ye den can be and I say oni ni yi ensem ano nti ni ensem a ye a ogina property so a o kan and na eye den e hye Rev Obofour ema ni so eye den eyi more secret ena lumba e de abetu dwa say nka sofo de Rev Obofour wan kasa wudi tum say nyame na afro nyame na se beye na djuma ani nti na won focus e wo nyame djuma so na members kra nyame de ahye won sa no akwaye say obatan say nyame de akwala ma okra daachi bia no obebisa won asem nti se nyame de bibia ahye won sa na se wan hwe ade ni ye a atembuo no nyame bebisa wo nti wakoye sofui a nyame de members bebre ahye won say which means say asudi ayeden eda wo so why don't you focus ewo wa sorry na wo yeden wo ni obi etwe wo ni obi twe na lumba de abetu dwa say and what say Rev Obofour ordinary ayeden esi Adom Kyei so na Adom Kyei de se ye nyina ye behwe a ne ho asempo enye den emba abontenda enye Rev Obofour ena wakofufa fansem bebre aba enka Adom Kyei enka ye ni ne ho asem bia namum eye Rev Obofour ena de ensem bebre ayeden aba lumba esa di to dwa say and what say Rev Obofour oye twimamenche a efa Adom Kyei na Adom Kyei de o focus e wona sorry se yenya ye de ni betu fom a yenya ye be hu se Adom Kyei de nyame aduma no ye pa eba ni preaching eba no se oye adoye eba ne se all kan se ma wakoma ato yem wan kasa wo be hu se yes Adom Kyei oye den oye nyame aduma but se eba ni Rev Obofour de a or no like or no genuine maybe one so for nyesa so for enyesa said dia wo ye no say edro anase senye edro kra anase bibi se kwa na de was dia wo ye nti e beka say enye nyame adwuma na because so for pa wan kasa no ugitum wan kasa oni mi say konkron me che the Holy Spirit and e de wo ye adwuma enya dia because ye wade wo nyina kwan na nye ni nyina na eden e fata ye enya dia wiasefo ye nyina na wo sofo a wo se nyame na yeden afro obeyesa lumba e kan sembi me pese ye kwhwe sa video ni ba na me ba ye be kan won sembi bre to wade o na Adom Kyei dia to wade chen eno di wati ko busa ho asem ma awurade kire o ne aye na mum say me wo wan ba na eni ho de as a man of God o kura dom we wontimi nya sa hwemu ni wie onipa ba ani asodie da so onipa ba me de was Israel for efie se owemfo awurade de wasi nipa dom bi so sa hwenwom entity me no mun se enti awurade no mun sam na wo sa nipa ne twase otie na bo mo kokoma na bosa o man ne nipa kuo ne kokko se me se obonefo se ye ka kire obonefo se ewo na obewu owo na obonefo bewu na wa mo ne kokko na so wa mo obonefo kokko no ankasa ntire na ntwe obonefo na mfi ne kwan mo ne so na wa ankasa ntire na ntwe obonefo mfi na kwan bone so na so wa nya nkwa na se obonefo no enya nkwa ana obonefo ndi obewu ene obonefo ndi obewu na mumuyem na mumuyem ndi nanso ne moja de obebu sa ne moja efense eje yampa na ateso ye ditum but I don't let how na ase no want to be preach gospel mo man sa boni ni beku won ba urade bebu sa dom bebrebe na wo no nyina emoja afro nti kwa be faso yi ano da so Ezekiel 3:16 dom ne bia jamu na mo de wo mo ni mu asudie
anka ne awurade kan ne nante aga wo ayam hihye bi suo da so anka wo da wo ntimi na ka wo fight sua de epekwa bi afa so amoma nya adwensa cha kanya ntokwa hunu kanya ntokwa hunu akrisofo ne adwena ya mmerɛ na ya kan bible ne yɛte ase yi a asɛm wa papa kye bia ne ka one me nko wo se me bobu nsɛm tuo pee wo nka abɔne ɛnyɛ manso but wo ugidie mu odu no wo se nyansa bia nhye dani sa to ade o na Adom Kyei Duah to ade ɛkyɛn ɛno de wati ko busa ho asɛm ma awurade kyerɛ wo ne ayɛ na mum sɛ me wo ampa na eni wo de as a man of God okura dom we wontimi nya sa ahwehwɛ mu ni wie onipa ba ɛne asodie da so onipa ba me de wasi Israel for efie se owemfo awurade de wasi nipa dom bi so sa wen wom entiti emenu mu nsem enti awurade anu mu nsem na wo sa nipa ne twase otie na bo mo kokoma na bo sa wo man ne nipa kuo ne kokko se me se obonefo se ye ka kire obonefo se ewo na obewu owo na obonefo bewu na wa mo ne kokko na so wa mo obonefo kokko no ankasa nkyere na ntwe obonefo na mfiri ne kwan mone so na wa ankasa nkyere na ntwe obonefo mfiri na kwan bone so na so wanya nkwa na se obonefo no enya nkwa ene obonefo ndi obewu ene obonefo ndi obewu na mumuyem na mumuyem nanso ne moja de obebu sa ne moja efinsem edia yampa na ateso ye gitum but I don't let how na ase no want to preach gospel mo man sesa boni ni beku won ba awurade bebu sa sa Adom bebrebe na wo wo no nyina e moja afiri won kwa be faso yi am da so Ezekiel 3:16 Adom ne dia jamu na mo de wo mo ni mu asodie anka ne awurade kan ne nante aga wo ayam hihye bi suo da so anka wo da wo ntimi na ka wo fight sua de epekwa bi afa so amoma nya adwensa cha kanya ntokwa hunu kanya ntokwa hunu akrisofo ne adwena ya mmerɛ na ya kan bible ne yɛte ase yi a asɛm bi wa papa Kyei Duah ne ka one me nko wo se me bobu nsɛm tuo pee wo nka abɔne ɛnyɛ manso but wo ugidie mu odu no wo se nyansa bia nhye dani Ebusianti video no ene yekwahwe bai no se wentumi ansesa edom a ewo wonan ase a enwo se wo ye den utisi abonti because obi ehia nkwaje enu nti ena nyame eden edi nipa ahya wonsa enu nti na ye dedom because nyame on friend nipa keke se on be na djuma onim se bibi wo wu a obetumi eden atwe akra edi ama no enu nti ena oye den ofrewo nyame enyo ofiti an se o be fro ana so ofiti an se hey kwaku sorry koye madjuma da bida na mum onim se bibi wo mu onim se me ba we bibi eyeden ewonimu enu ti na oyeden ofro nti Rev Obofour se die dia obeye ne se obeka wanu atum na Adom Kyei ne nyame adwuma a oye no edom anyame dia hye ne nsa edom anyame dia egu ne nan ase no obeye ne nyame adwuma se daachi bi nyame yi nanu nyame dia ono anye yeraba na wo Rev Obofour so wanye den wanye yeraba media ni ekua benewa aha say Xposed subscribe like share e for mami na new updates bi e bebe bia no won saka macro